Ghana nso sɛbi ansa na ɛba no na Asante da ne man ɛba so yɛ pre-independent na yɛde yɛn ka ho na ɛhɔ na wɔ no wɔn bɛka sɛ nana miɛnka ho bɛka ho miɛnkɔ unitaries de yɛn mo nyɛ baako na yɛnya yɛayɛ ɔte sɛ aburokye hima ne yɛayɛ prime minister yɛn nyinaa wɔ Ghana abɛkɔ so ɛnɛ yɛasɛ de ewura fie na mmom deɛ wɔsɛ Ghana fo hunu ne sɛ woyɛ dan wotumi Asante mfiri Ghana asɛm mu da amanyɔfoɔ asɔfoɔ wɔn wotumi yi Asante mfiri mu da woka so wɔbɛyi Asante afiri wode tan bɛtaa yɛn ɛbɛbu afa so yɛne yɛtra dɛm pɔpɔ de ti Asante man yɛnya na ɛnyɛ yie yɛn yɛde dɔ ne nkabɔmu na te ha na deɛ bɔne ne ayɛ ɛdɔ bɛn ne yɛnkyerɛ kɔbaa bi sɛ wɔbɛnya Asante no tan wɔ hɔ a na adɛn nti ne yɛkyerɛ dɔ wei nanso mode tan ɛhyia yɛ wɔn nyinaa nyɛ baako ne yɛmfa mu Ghana amanyɔkuro no nyinaa hu sɛ Asante ni mu a ɛnyɛ yie